I'm so good for sale or sitting there. As I command share the petrol in 8 years. But see, I'm free. You know why they do they say you do I don't know. 8 years. Yo, what's this in the pipe say? Me adum ekona wie ye. They say na me say. Say na me uncle bia ho atigrapa. Abo mo bia. 8 years. Yes, after abepim date. Yo. Yada yenya yenya hoden pa. Ebi afiri mu de ne ne aka na wose yedi na asema. Ba na nsema wa santime mu ebeka ma asumdua ba no nti ne eba da bia. Towa ahinie mu ansem we ne tankase ni nyina eba na eja yahwe. Yede no kura to na bibia ye boko. Da bia de be cha sabia obi kan tankase nti nsema de emwie kada. Yeni ho efese ye ho nti da bia obi so be kan tankase ama aba. O si de ni ho. Nti adama yame boye na yetwa afi wia yisima ensema wo so ni ato aso ni aka ni nyina 8 years. wa wo de wo ho a yentimi anka no ya yesi afefufuru mo ebe hihye ni nyina ni emom bia mpesa meka che na nanom se yeni ho obi anya ma na nhye ho wo kan tankase a na wo so ohunu sa mpasa onim de wo kan ti na wo kan wo san tankase ya kan ha na se bowa wo de pradia wo nsanka 8 years. eno sa aba na dibim na we de eja che no bi ama ya masa hu bio ye fiti ase e wo se yehwe ya nanan ne ya himafo no ntam anyo dodo no anyo kra ya ma aba no a ene efiri no ba ne se sabio se akonwa to a oba ne pese wode mo no an yem ne se asa ye didi janu se de nti ni nyina aka wo se yehwe ne yetete ni nyina e ma no bi o e ma no bi nso oyona nanso ni nyina no nanan mo nhyehyeye ewo bibi fiamu a ede ane ede ma wo hene no fa se ma no so se ane ede ma no ni nyina wo se ye chance ni ye nya ma nkwahyehyye suma e wo se ye kan nyina pempe se wo se wa ni se ye ne sa na oba no tina konwa oto akwa bibi mo wonim se e ba ye ne die ni oba ma die ni konwa so fo ni kro no die ni aso ya papoko no sabio service acha BBC a oba ronim sabi obeba bia sane ma mi nua bi na ne ba no no sese kro oba ne de da ho to na ahinie sadi esi ko ne Ghana mamu nsem no kwa anim akwa yeye enwuma nim ne kra ni nyina frafram sese se basa no a ye ma me no abusua no ampa so mu ya adekura wo so mu hwɛ de obetimi adi anim aye kuro no ye na ne nyina no se yesisi oba no de a won so wonwe ne sa ene obadwene woni akro te se kro baka so ya nam de be ma no di ne nyina esi afefoforo mu ye fitia o se ye trans ne ye nhyehyɛ ne nyina to na ye kam se fekuo no fa nkonwa ne bi wo ho a ati akem ye tosu bi onso ya amane asante amane ne nhyehyɛ nanan mu pi ye nima amane no di wo se ye workshop bi ne ye tase ne maku ne ye cheche mu na za de ebeba ne se ye be na ade no de wo hunu se de sitie ni nyina wo se ye chenche and ye ba ye nya dan fufuro bi ha mo kan bronika sem se de auditorium wano mu ene ye ne nanan mo nko ani akwhye ho konwa ni bi obo bi jana ebusa so mo konwa no kura ye den na ba ye busa se busa wa konwa no kura ye den na ba so konwa no kura no ye den ene ba du medie be na udie ni nyina kura ye se ni nyina na no ma se shadow da ni nyina no o se ye tase na maku se de enkonwa ni bi ho a nananu bi abọ no sa afefe de keke o se nananu konwa ni bi ho no mo nananu abọ konwa ni bi sa afefe de keke ya se ya tisa na ahia yesu abobi na wo sa na ahia wo boy no wo sa nte hina wo no wo kras kafutu no boy wo sa sigaro wo se na wo abọ no a champion se sabe anan bi akobo a champion ani se nana ba ye na asema sifie na sabin kuma adene papa ko drufie ansa na go nana ba no o se wa ya de iti mema o echem apem na ya reme wonu kwa se sabe onu kwa o ye ma
Eba ya. Yo. Me baka mu. A champion no kra ko ho na nkrofo nim ho mpanyinsam ne yepam wo mu. Ya champion de ba akupe ani no. Atipin akonwa. O se atipin akonwa. Na se kwa me se be so na adonten ni. Yo. Odun so bu broto mu. Se be brawo. And o se me primitim. O se ne wa makomhwe. Wa donten no say 90 mema se be so wo na wo be ma akoye dia. Yo. Prina kro ho mema nyina mo ba akonwa no ho bio. Yo. And o primitim se wasa se ha abra ha nyina ma be dia boy tipin. O primitim no boy. No boy o primitim no boy. Na wo kobo bi ato no akobo. Dini nyina che ni ahwe ni akani. Achamenti afia ye besu ye betwa dwa. So no afia besu mu se be ra ano asunya hene enso kai o se manya masunya ni de betwa dwa. Se afia besu mu betwa dwa. Free bra ye di bayre no free bosume enkro no mo kro no ye be di bayre na yi tiobodom ne ade no mo bayre no yo se sabe no fumai bayre no tiobodom o di bayre sabre ni etwadwa se sabe muna o di bayre sabe ni etwadwa menye nso onso de de ba onso de de se se du so de de no mo na twiri de etiri na de se be eba Achamfo Jurahine no aboabo ano ho. Achamfo Jurahine ti no boy ya ode ma o no aboabo ano ho. E ho ka gina e ho ka no aboabo ho na se go de ba. Ade de abrowa aguna de enu ena ni che ya obepe nipa m na tra. Se be akuna abonpon. De ni che ya o no kasa opini polo number. E twedura abonpon ka ho. De mu na so bo front ta the man for Sapacam, dear Chile, and the Abba, the sea hansa. Saturday, so many said the chill of the Hokusu, and Santa Tulio Saturday, you to be on the Tribula. And also, I fear the enemy, since I feel, or said to young Castle was Corman for ever call, and say so ever call, or says so, and so buy it, or call. As I mind the one with him that. So I might, wow, with him go to home. Ira Babaho. Nina be ni asade akanya asantuma sunsun ni netumi na. So you be na that can gas asantuma sunsun netumi e gina ho exercise no o de kanya mu magu se da ho. Yo mother tias. Yo. Ekukru senya sikadwa da tias e. Yo. Ekukru senyara. Yo. Anu bia pagya sen. Yo. Ebajo no. Bia pa wo mi na no nka do pe bia wo. Mo nsam am ade abaya obi aka se. Yo. Eye kwa. Sesabe the tokane ke kansam yedum ti de ke gu famam sabe social media mu na ka omunya so nya wo mu ebi da ho ebi ani ka dem mu ya kwa yo na mo mi anyi asantimani mo mi anyi ni ana ho yo so na mo ya na nanom susu na nanom jina ho wo haya na nanom ya be sege tumi be twa franso aye mu ya asantimani mo so ya daga o ti mo tumi fita na asantimani susu mo aye de mo no wo ya ni be tu ho che wo ya yo ya de ekona nyampani wo boy na etwa afino yo ba de sise ni mo bia be kan nyina